Asutifi South District Assembly no war half month so said nay from a good year to no how woman says na for your pomodemo summon so agents mu ewo to make Kasee miners a would be 200 one more share no mu dim komo kwan ya wadwuma ye mu ombe no ne nkonye how won sase na for your pomodin eso sa workshop here wonom eye wo hwedie mu no Minerals Commission, Environmental Protection Agency, Ghana Police Service, Ghana Health Service, na nanamu ahemfu eni afufuru bi ena ekwa CBA. Na bra Robert Jomo Mensa ya woye Activities South Mensini Krache eni amani buni etwetwe nkomo no ene woda na die se kwan amanfo a wotu fom agudie lefa so aye wonum adwuma no ede ohaw bebre ebejai manfo a woti ekurum honom so a ebewi akire no na yare ahodo aba wonum so enu nti ena wonum aye sa workshop here wode manfo no efa entity mu na niema bi wo ho a wo mu ya emfa na kwa efri se obekọ na obi ye smooth machine no smart crunch no mfuturo no kon hwenim omu wisu chemicals bi ani kwai se omu wisu itinasi adi ni pa nyina ba benkrum ni esrem pagimfo mu wo honimdie na omu tretne wo mu sade be ya wo madwuma no edekoyi wo madwuma ni tim no na assembly nso so enyeska ene ye ba ye obehwe ni pa ba ya smooth machines nkwa over 100 ni bia kutankura be se 4 to 6 ya wo mu no mo ye adwuma. Dr. Eddie Nantechi eye EPA director ewa hafomantem wobo mpanyinfo a wonom ewa Asutifi South Mensini ni mu abaso se wonom edi se adwuma no. Challenges no do so environmental challenges and health challenges. Na on say impempi no edipa no nimu a dwumadia wodi no ya won tan hu isusa so bebre no eno ti na me hu ne se ene dwumadia yedi no ehai training dia mamanfo no aya dia beboa papa eno akire na wonom a wotufo magudie ewa Asutifi South ene amane boni samya sare etwetwe nkom eti EPA fo ne Minerals Commission fo nyina bae no ma kire kwampa yebetia fa so aye adwuma na se ne meeting e baba ye ne de aboa ye pa na mo gidie se nya entra ho ne sanse Minerals Commission payin ye se nyame ya adoma 2 weeks away in mukra no free akui enema bi o wa ese yensoso yetibi bo ye ne yankula no ho ban se na be a etia bi no obenyeska wi na wu tete wo yale na ta discount te kohwe ho yale ese emfasofa bia na de amema ama